Yabom Pie. Okronkuni, when a 2 minute see a wodia. And I was say, Obambo Pan of Yosopa. And then so me acquire me about an imbue, and say by you wish I and Sunny a cop. And I was say, they were used to him. Amen. The young pass ages in what is Yana who he up. Now, said the last I can't actually morning said, a better, never by a corner, I mean, no so I can honor, and you could swear. Now, you hear sonship by resurrection. And I said, you hear, and I said, sonship by, and I said, childship by resurrection. And I said, children of resurrection. You know, idea, would be idea, sonship by resurrection. You hear, Abaye, and I'm sorry, soba. Obi eye nyangop obi eye oba enam owusori eso na eba ananse bia owusori ema sonship no abaye no so obi ka ye ka so obi be nyangopon oba ye wona hodo mienu na wo ho na efa 2 means nso na eba akwan hodo mienu nso na eba na ye ne ye di kan asua bibi afa ages no ho asem no ye hu say ye wo first age im ebra ye wo ye warrior any ye wu ye age we if you adam abreso eba kwesi ebra awufu obesori na second age no so say ebra bade beba no sa abre no awufu no sorry no mu awrade maye no mu no na je say age no eba na wie ya ne sa na ye hwe sonship no na ye ka sonship of the first age ya ye was sonship of the first age. Sa ebre yi mo no wo ye oba no ana wo ye onyankopon eba no ewo ho na ye fa kwan ye fa so onyankopon oba nso enso no sonship through by faith me enhye no nso ebre wo mu yi a ye first age yi mo no so obi be ye oba ana mogidi so sonship by faith and then say ana mogidi so ana wo ye oba was our age yimu and what second age in him so a very way tremu second age in a bit simon so we be nyankopon ba and obey oba na say sorry free a wufu muntira or you sorry eba enti ye nyankopon ma no e bra hodo mienu sonship of this age first age and a sonship of the second age na ni nyina so no enya de koro na so nyina nyankopon na eye ho adwuma na ye ni kan hwe woye oba woye nyankopon oba our first age yi mo no ya na egina se one obaji Yesu adie obi a oji Yesu die bia no woye nyankopon oba ti wudi na onya je rade Yesu di na oji ne din ni di se obedi na chi obasom no a no aba nyankopon oba 1 John 1:12 1 John 1:12 for say na dodo eje no no wona woji ne din ni die no o ma wontumi nsem o nyankopon oba nti obi a obedi Yesu achi bia wonu kuremu bia no na obetie na asem na obegina die akosi ase bia no obe nyankopon eba ti wudi Yesu achi a wo nyankopon eba uja Yesu achi die a onya ne be onya nyankopon eba bio the way there a condition ye hwe ne ho nti a conditional sonship ne ka ho asem we a condition ti nya se bia obi a betima nyankopon eba ma na yeye so nya me ne bo wo nti wo ya ne ba da bi wo je rade Yesu di na oji ne di wono kuremu na do akoma nyina di na chi a na oba nyankopon oba uja Yesu achiri di a wonya ne ba bio ti e wogidie ma wo ho sons of the faith and our sons of faith e wogidie e ma wo ho enam se eye gidie ene enam so abaye ementi no gidie so etimi sa faith can fail gidie nipa gidie etimi esa na fa edu me be nipa na oni gidie mu oni Yesu mu gidie bio ana se erade Yesu na oja na chiri die nti eba sa ade a na onye oba bio onye nyankopon oba bio yonkofo bebre pa ho a enora na omo nyankopon ma pa a omo je erade Yesu die je edi na asem so de bia Yesu ka bia na omo ho popo pa yie pa ma de ne omo nye nyankopon ma bio ade ntra bi se afi gidie no omo ato atwene nti ye he no so bebre ena ye omo nso eneme ka se omo nyame ma pa a nyankopon ho meti wo mu a omo suro ruade pa omo je ruade Yesu die pa omo timi awu ama Yesu nenso wo kyena no
omo enye Nyankopɔn ma bio bi so ometwe mo afirigidie no ho na afei bi a ewiase enema enye no na omo koye bi enti sɛ enura na wo yoteneni na enne onye woteneni a onye Nyankopɔn ba ena enne onye woteneni na ɔkyena ugya woteneni mu nante a onye Nyankopɔn ba nti ye nkɔfo a enne omo Nyankopɔn ba ne yɛma mmɔde bebree sɛ yebetimi ayɛ emapa akosi aseɛ you will be a friend probation period. You will be all the sons in this first age are under spiritual probation. All the sons of God in this first age are under spiritual probation. Now you can say they will be confirmed after the resurrection. The children say, "Nyankopɔn ma ɛwɔ ɛbrɛ di kai nyinaa mu no yɛwɔ yɛn so hwɛbrɛ mu yɛka nso hwɛbrɛ ne de sɛ obi a yɛafo adwuma na afei deɛ yɛso wahwɛ kosi ɛbrɛ bi a ne ama 6 months anaa 1 year ne yɛde so wahwɛ sɛ adwuma no obetumi ayɛ a tie yɛde ɔmohwɛ mu a na requirements biara no wotumi di so pɛpɛɛpɛ na asɛm no ho de a na sɛ yɛagye watum na woyɛ probation period mu Nyankopɔn man so no yagye Awurade Yesu adi enante Nyankopɔn mu enti yɛtimi di Nyankopɔn asɛm nyinaa waka bia so pɛpɛɛpɛ kopi me ɛbrɛ a agya na hyɛde a na probation period no na atwam nso yɛ brɛ no a anaasɛ yɛ so wahwɛ wɔ adwuma no ho no wogidie ho no sɛ wonam kwan pɛpɛ so wosuro Awurade wodi ne kora ma Awurade enti wobɔ bra pa wodi Nyankopɔn asɛm yɛ adwuma ɛno kore wotumi gyina ma no kora ana enti saa probation period no sɛ ebefiri hɔ de a na kyerɛ sɛ aya ada sɛ nipa no wawu anaa sɛ yɛsi second age mu nti yɛhɛ no nso nti sɛ saa mmerɛ deɛ yɛn nyinaa no nti yɛwɔ yɛn nso ɛbrɛ mu nti gye sɛ ebetwa mu a gye sɛ owu aba nsa amen nti sɛ mmerɛ obiara yɛne a Nyankopɔn ma bia owi ase biara deɛ ɔyɛ conditional child nti wɔnyanyi wo ntom sɛ woyɛ nyame ma deɛ but Nyankopɔn ma ɛyɛ gidie ma Nyankopɔn ma afei na enya de ba ya nya na di pefee ti yɛhɛ no nso nti ka Nyankopɔn ma de a ba akono no ɛna ka Nyankopɔn ma nso as many as are led by the Holy Spirit they are the sons of God enko obi a Nyankopɔn yɛnka Roman chapter 8 verse 14 so a na dodo a Onyankopɔn ho ka wɔ no wɔn na Nyankopɔn ma nipa efiri throughout the first age, nipa efiri Adam abrɛ so ebisi sɛ first age ya ewo mu yi ɛbɛkɔ na wi yɛ no nipa bia hon kronkron ɛna di ne kan wɔ na abrabɔ ho hon kronkron na control no hon kronkron atini mu hon kronkron ɛna otie no saa nipa no onyame ba nti ɛnyɛ yɛn nko na Nyankopɔn ma but throughout the first age year efiri Adam abrɛ so ebesi nne ekosi ewiase saa age ya wi nyinaa no nipa bia hon kronkron edi ne kai na control na abrabɔ nye de open no ɔyɛ nimu ɔyɛ de Nyankopɔn pɛ otie Awurade honhom ɔde ne ho hyɛ Nyankopɔn honhom ase ɛmfa ho de obi ka ɛmfa ho de obi yɛ de Awurade sɛ wɔnyɛ no ɛna ɔbɛyɛ ti sɛ nti sɛ hon kronkron ɛyɛ wo leader na wampo Holy Spirit leadership no na yakoso ama ne control ya abrabɔ awade nyinaa mu bibia mu a ekosi asia dia a ne sɛ ne sɛ probation period no a na ewu mu a ti yɛ kwa yɛ ba nyinaa no Awurade honhom na ɛwɔ sɛ yɛ ma no edi yɛ kan ne mo sɛ yɛ po hon konkon kan die ne kan die na afei deɛ efra sɛ sɛ yɛ bɔne ati Nyankopɔn a obi a hon konkon nipa bia nkonkon na edi ne kai na air control na brabo bia onye boni ntia Awurade Holy Spirit no he will not allow you to sin against God o ma kwa amanya bibi ntie Nyankopɔn o ma kwa gisa wa ankasa wonya dwene sɛ mintie no nkonkon ma wonya warese ni nkonkon ma mokro no ani bere aho ade boni biara Holy Spirit will not allow you to do na nkonkon ma wonya boni ntia wunua wonya boni entia wunua ɛna wonya bɔne ntia wankasa ho ma kwa amanya sɛ bia wonipa bia na ɛwo de anti ye bɔne tia ho wankasa kum ho commit bia o commit bia mensa meda anasa wankasa u da bi
ma akwa say oba wonye mo akoni wonye nsan koyi togu onkronkron no e ma akwa sa e ma akwa ma won tan obi eni say ye kwaso a etie no ne anyi ho onkronkron na ansi nkyɛn na odi abra boso de a na ye say ye Nyankopɔn ba no ne mom say ye fra say ye de ne anka say ye pɛ na fa ye ntie Nyankopɔn asɛm bio na emfa Nyankopɔn asɛm nya hwɛ de a ho onkronkron no twene ho firi ye ho na fa oni ye kai wo ya abra bom bio samra no a na ye Nyankopɔn ba na ye sanka afa adwuma no a ye so ahwɛ no so obetumi aye no and to any say the good one requirements and want to young for fail is I was say you would na say I said after you twam say intimi nya dwuma bio to me he no nso to nipa bia nso a or practice righteousness bia no he is the son of God and he or she is the son of or a son of God invite okay Nyankopɔn asɛm no John chapter 3 1 John 3:9 to 10 or say obia Onyankopɔn awo no nya bɔne if you say na batini mu na ontumi nya bɔne if you say Nyankopɔn na wawo no yemu na Nyankopɔn ma ne bɔnsama eda adie obi a onye de etene ene de ono ne nua no emfiri Onyankopɔn ha say wo ye de etene a so me hu distinction obi obetima qualify say obetima de nsa sini bo aka say me nyame ba ne me no na oya de a etene Onyankopɔn anim obons nti o ye hu na obonsam ba ani Nyankopɔn ba so ne ya dantamo ewiase ewe ebedu ya obi a fa ne Nyankopɔn ba yi koyinsa ne kura fa ne Nyankopɔn ba odwamafo kura fa ne Nyankopɔn ba odwa kronfo ntokapani ene enema boni ni pa ye nyina mu no enam se ye kwa sori nti ye frɛ ho se Nyankopɔn ba nanso ye ni kan ti ase se o se Nyankopɔn ba bia de onye bone ebi se Nyankopɔn abatini mu abade hu suro woni mu abade asɛm woni mu ho nkonkon tini mu na ontimi nya bone de he no nso nti samre nti hu se ene se efra se ye bone ba ya akwa mu ye dwene de ye ma ye ne ankasa ye ho ye mfa Nyankopɔn asɛm nya hwe bi wodi a afa de sanse pono na walusu na onye Onyankopɔn ba bio ye nye Nyankopɔn ba ti Nyankopɔn emma ye no in this first age here enya once a child of God always a child of God ye fan she ye say enya say once a child of God forever a child of you will forever be a child of God nya sa first age mu and this how by the second age na ye be semu de we Nyankopɔn ba you will forever be a son of God after resurrection mebeka ho asem so Nyankopɔn nya diutum na o serve o probation period ni wie as a Christian na we be no kra ma wo ho o do Nyame asem na ye adwuma na hwe wakwan yie ekosi ebra agana hye ato ama wo a then and you say any obey Nyankopɔn ba the mom nya say once a son of God always a son of God no me fancy adwuma me sa the hwe sonship by resurrection and as a true resurrection hwe ngofo bi a o manam o sorry mu na o sorry enti o me Nyankopɔn ba nti ye nam ye ngofo bi ho a o sorry no e say o sorry bi ba ya kan ho asem a kire mo na mo nyanko resurrection e be sua ho asem pa na Christopher nyina ni da so tetefo nyina ne yan hwai afedie say the hu say gidie ne de so Nyankopɔn we are not walking by sight but we are working by faith afedie enam gidie mu afedie eye boshema ti ye Nyankopɔn ba na wo ye na eye boshe bi na da wo so ni mu ade enye reality ti ye hia no nso ye kenka Nyankopɔn asam ewo Luke chapter 20 34-36 ya ye nka wakakra na Yesu bu ase won se ewiase ma ware the sons of this age Yesu ho asam no na wode wo mama wade na won na obebu won se ese won sa beka wiase wofro age wofro no ene wo sori a obesore fra ufuom no de onware enso won fa mama wade enso won timi ngu bio na wode sa abofo na oye Nyankopɔn ma se oye onya ne mentida oye Nyankopɔn ma ti ye ka Nyankopɔn ma enam owusori enti owusori no so wonya owusori no obi a owo bi abasori ba de watene enfo sori wo ho eni ase no se obi u na Nyankopɔn nya no eba a onso sa nipa no de ema ye te sa abofo ye ye ntimi ngu bi onyina ne se ye Nyame mentira na de nam so ye Nyankopɔn ba ne se afa de owusori no owunya ne ma afa de nyese ade Yesu adi bi ewu anya se bia honkonko di ye ka bio ni ma afa de ya so da fra wufuo eni ye owusori a ye nam abaye sansepo a ana asa chansepo a enam owusori ya so na eba mo he no nso ene ye beka ene eguso ye kan wansa ma kire mo yi enti
first age, second age ne end ni mu no na owusɔre ne bɛba ti ahotefo nyinaa bɛsɔre obi a ne ho tie bia ahotefo nyinaa bɛsɔre na hoteni bi obɛsɔre bia automatically you become the son of God and automatic any saint of God bia Nyankopɔn hoteni bia owusɔre yɛ da na obɛsɔre bia ne de automatically no you become the son of God and you say no good tinie and enya se bia enya gidie asem we enya gidie asem a enya gidie asem ye beba gidie so gidie na esua no me ma me ba enya gidie ntam ye ma me ba enya gidie a o papa ba no enya gidie ntam yo papa ba and a reality and owusori mu no enya sori fra wufuo mu wie dia a enya se Nyankopɔn afedie na de tie ne se reason a ebe ma ya be Nyankopɔn ma ne se enya sori fra wufuo mu a ye benya Nyankopɔn animonyam nipadua ni bi Nyankopɔn animonyam nipadua Nyankopɔn nipadua no the glorious body of God Nyankopɔn animonyam nipadua no awotefo nyinaa bɛsɔre fra wufuo mu nyinaa ebenya Nyankopɔn animonyam nipadua ni bi ɔnya no nso enya asɔrefo a bɛsɔre fra wufuo mu nyinaa meka ho asɛm o meka awotefo this atenefo Nyankopɔn akronkronfo nyinaa na afei sɛ yenya Nyankopɔn osoro nipadua no osoro nipadua nko na saase nipadua nko ye beka ho asem na ye benya osoro nipadua ni bie no unyanya bi pe wie pe na ye ensan ne ba pa de no obenya Nyankopɔn ba ti emra awufo no ba sɔre ye pe no akronkonfo nso mo ahotefo mo saase we so no ye nse be sa pe no ni enya Nyankopɔn nipadua ni bi pe no ni abe Nyankopɔn ba mo nan se ya adwene mo ndi jataba oye ho ba mo nyina jata ne ba o jata ni o jata ni padua ni bi jata ni padua na o bie ba onye papa ehe no nso jata ba jata ba jata ba bia no onye de o wo no onye de o wo no a ba o sa asu ni bi enipa ba eye nipa mese wo nipa ni padua ti Nyankopɔn ma nso afa ye be Nyankopɔn ma ebe Nyankopɔn so no nso nipadua ni bi Nyankopɔn nipadua no the glorious body of God Nyankopɔn nipadua glorious body no ye benya bi ti enya bi pawie pade a obi obenya bi pepepepe no ho de wa be Nyankopɔn ba afebo condition bia na ho bio condition bia ni obi o se obenya bi ansa na waya ne ba ana ebere we de onya ne ba ye be Nyankopɔn ba forever and ever ebe ne masa ti nyame bo a glorious body dem say me ho asam kapa animunyam ni padua no because amra ni enya yesa enya Nyankopɔn enya animunyam ni padua ni bidia na fe ayesa so abofo mu Nyankopɔn ti omo so nyina no omo so ni padua Nyankopɔn ni padua no nyina obi ndi yanso ebenya bi and obi obenya bi bia pe no then automatically you become the son of God and you just say na wa ba ya wi nti anti yen he no nso afi ni ya bese urade we will be like God but we will not be God you will not be God o shanonso you will be like but onya se Nyankopɔn ya ba ya se Nyankopɔn ba ya nya Nyankopɔn oba te sell but onye shanonso de owo bia enje se wo yewo ti yanso ya ba ya se Nyankopɔn but ya nya Nyankopɔn mo yen fancy ade we will be like God but ya nya Nyankopɔn ye nonso edi se nya na ni mo nya ni padua ni bi pa na ebeye ma afebo the resurrection and change of body no and ebe confirm your sonship no the resurrection and change of body will confirm our sonship wo so na fra wufuo mu na unya ni padua no na afi e confirm say afi de we nyame ba say afi kadwuma wo adwuma mu a afi de probation period no waserve wa wie ti afi ya ma o letter afi de di adanse afi de ya ji watum ti yen so ti yen nka Nyankopɔn asɛm wɔ Philippians chapter 3 20 to 21 na ya de yɛman a yɛbuo ɛwɔ soro ifiri sɛ hɔnom ne yɛtwɛn adenkwa a ɔne Awurade Yesu Kristo a ɔbɛsa kyerɛ yɛ ahobrɛase nipadua amana sɛ nani monyam nipadua sɛdeɛ na hoɔden adwuma a obetumi de abrɛ nneɛma nyinaa sɛ ahyɛ n'ase nie mohwɛ mo twi no deɛ a twi no a mokenkan no bi deɛ no ama yɛ sɛ nani monyam nipadua ne twi no mu but infante no ɛde hyɛ mu akuapem de hyɛ mu all the English versions nyinaa de do na de de hyɛ mu and also our original version
but twi na de that translation is very poor ha say pa to kai wo hunu anim onyam ni padua no o se but wa fante bia na wa kuapem version twi kuapem bia wo kenkan a wo hunu na obi ogenkan English bia anso de o tumi hunu ti wo se Erade ba ya mamu de e wo soro ye twa Awurade ehɔ na Awurade be firi abeba no oba nipadua we no ebra ase etimi wuo no oba be change no oba be change say nipadua we body we oba be change no na what the omanya ni ono ni de ni bi si say Awurade ba obe change ye body we no na fe ye body no afa de ewuo eya de me be ka ho asem sa glorious body na ye benya no so won sanya kan be pa wie pa de a why yes Nyankopɔn ba afa de no afa pa na ya ye Nyankopɔn ba o ba ko de eye gidie ndidi amaka ana ma he no nso de o ka na wa hunu wo de mu a twi ni mu a wo man fa nsim but the original version the Greek version no esim pepepe na other version somebody say mu nti ye obasa kira ni pad ya ho bra se ni padua we no yes ni padua bi a o ha oni abebresa nko a yebenya foforo amen very good and you say oyi ni padua ewuo yi firi ho wie dia ni abese wo no na afedi ya yes wo no was afedi ya yes Nyankopɔn ti ye be yes Nyankopɔn ma ye mo fa nshema bi no me say ye nye Nyankopɔn wo no wo nye se Nyankopɔn sa why Nyankopɔn no we will be like ye be yes wo no ye nya abofo ye be yes abofo na abofo no onwo oso nipa ye wo so nipa bia wo ho ene wa asase so nipa bia wo ho na nyame boy be kan ho asem pa na timi abo nti yen kan 1 John chapter 3 verse 1 to 3 1 John 1 to 3 1 John 3 1 to 3 mo hwe odoko ja ne di adoyen se won frɛ Nyankopɔn ba na yen so yen ti wi ase hu yen efise enhu no verse 2 adofo afi Nyankopɔn ba na de ebe ya no enya na adi ni nim se oyi ne hu adi a ye be ya se wo no efise be hu se de wo te na obi a wone hu ani da so yi ete ne ho se de ono ho te ni se Nyankopɔn ba we John why ni play am I say nyame ma ne e odo pa Nyankopɔn de edo yes yam on frɛ nyame ma nyame ma but Nyankopɔn ma ne enya na adi o o se de ye bɛyɛ no what we shall be no de ye bɛyɛ no say ye bɛsa na ni padua na nya ni munya ni padua wo fro no ena adi nti wi asem so hu ye say ni wi asefo nyina na mo a nyina aya de koro me nyame ba wo nyame ba but they say de wo bɛyɛ ne nya na adi nti enam say nya na adi nti no o maame unbeliever o papa unbeliever madam for unbeliever no ohu difference bi e da won ne ntem se nyesu ban de a ohu bi bia bi se de ba ye ne nya na adi ne mu de emre be ba de ye ba ye no e beta adi wo se awrade ba yi ne hu adi ne oyi ne hu adi a ye ba ye se wo no hallelujah ye ba ye se awrade very good ye ba ye se hwan awrade just one ye be yes wono na fa etu wo se be hu se da wote padua no e be ma yatena se da na e benya bi Nyankopɔn wote woda bia nti ye be yes Awurade ense betena se da bia forever ye betena se da nti ye be yes Awurade na asem we de papa sa asem we antimi ansa wa brabo na ye antimi amaya antimi anso Nyankopɔn ye dia minima asem bi e betuma ansa nipa brabo na o se ye be yes wono Awurade ye be yes Awurade o ye be yes wono ye benya nani mo nya ni padua ni bi on na be ma yes wono ono ne bama ya ayaso na afedie ne ya beye Nyankopɔn ɔte ase ne mapa afedie Nyankopɔn hu sɛ ne mane yɛ afedie enye gidie ma bio wo ne mane yɛ ayaso no na afedie na meka ho asɛm afedie nso ɔse ye behunu sɛ de wɔte ye yes wono ne de anim onyam ebade anim onyam dan kwa kese ne ma bebre me nka ho asɛm ne na afedie no nkɔ ɔse ye behunu sɛ de Awurade wɔte aha say so nyesa bia me go say ya di ka ya sabofo e say enya ni munyam ni padua ni bi enso so ne bia na ye ne so abofo ntem se na abofo wote ne sa na ye nso yatie afeni je say ani munyam ba ne che nsa yie afeni je say na de papa na no so achi no o say ye be hunu sade Awurade wote ye be hunu sade wote na ye ka say ye hunu sade Awurade te a enya se bia afeni na ebrem na ye be hunu Nyankopɔn o ye omnipotent God omnipresent Awurade wo baabia otimi ade nyina ye Awurade ohunu bibia enom ne ade Awurade ye kronkron sa da bi tesi ade anim ye be hu se na wote anya sa fa ne ye be hu se Nyankopɔn ye nokwafo no but ye be hu the image of God
the image say nyankopon the form of God nyankopon the form say the wotie no ye behunu obona de aka ne ho asem nyina nye monyansa afa ne behunu say the rade tie ne say nyankopon ye kronkron nyankopon pebo ne da bi ene ye hunu e say de enim say nyankopon o ye kronkron ye hu nipa say na wode ma se a munim say rade ye kronkron very good nye age na eba ne mu ene behunu say nyankopon ye kronkron do eba ya kase ne monya afa ne behunu o say ye behunu say de wotie say the beauty the splendor say the nimo nyam kasiye no say the nimo nyam no say the esitie pa the glory the greatness me ka sa no a che say afede wa bie ne maso a kire yen afede che afede onyankopon ne kasiye oh hallelujah and so ibe hu say the erade tie nyame boy be kan ho asem tie ibe hu say the erade tie ye hu say the erade tie nya say afede ibe hu ne kronkron ye da bi ne form say the erade what tie nyina say the erade bia say ne kasiye ne bia tie bia no de abofo hu erade hu erade nyame boy be kan ho asem a kire mo pa edi in fact say wo ye nyankopon ba ne ho hia pa o wo ye nyankopon ba ne ho hia pa because ye be say erade in say bia in body and I said the glorious body that tie nyina or immortality incorruptible body ah no okura nyina na say be in power and spirituality said already said honhom mu no already honhom say we honhom a honhom ba ne say honhom ba ne wa we de be we honhom eno ano say nyankopon ye honhom na honhom ba ne wa we honhom nti e be say already na fe said ye enema bia how ni atete ya afflictions no ne sorrows death owuo no sa na mane nyina no e be firi wako enije bi wo ya nimu ti e be hu nsa de wote amen na ade ba ko wo mo ne say very good ade ba ko wo mo say sese no owu sori e mo no ye obi e fa na say regeneration and a new birth nyankopon emma ebe sori ada nyankopon ma ba sori nyina no oba wo ye foforo ye ngenka nyankopon asem no so sa eda no a wo ka nyankopon asem ewo Acts chapter 13 verse 33 a eda Yesu sori fere wufuo mu no e na oba nyankopon oba wo se enya na ma wo wo ti Yesu wo wi ase no eda owu ye no osori ye no sa ada no pa nyankopon fa na se wo ye me ba pa no na enne ena ma wo manhya no so o de mebere ni menkenkai mo hya no so enti afi ene da nche so a o ka Romans chapter 1:4 so I confirm say the sonship no and afi you will be a new birth or regeneration ya ka yenkenka nyankopon asem no Matthew 19:28 o say na Jesus say one say enokra me say mo say mo be di machiri awofoforo no mu no eda oni baba na betena na ni mo nyama hinwa so no mo nso metena ayenwa dumienu so abu Israel musuakuo dumienu aten asem no nie ye will be a final regeneration and a new birth and then that nyankopon awotefo nyina nyankopon ba wo ye foforo ti nyankopon nya wo ye foforo na fa new birth no to be a new birth na o se new birth no mu no asuafo dumienu no de obehye o mani mu nya kan ho asem ti new birth no ye kan new birth de a na say e ka ebra awotefo nyina nyankopon nya ne ye fra wufuo mu na obia ye sine no na fa nyina obia nya new birth ti sa new birth no eba me ha no so eni sa hotefo so rifra wufuo mu ne be yes nyankopon ma ne nsa ngu bie wo no ene fa ni new birth Yesu ase bo se awofoforo mu no obetena na ni mo nyan anyenwa so ye wo born again ho different but we dey make new birth or regeneration and then I make an wasama kire mo nti ene beba nyankopon emma ye be sore ti se awofoforo no mu die ye nyina ba ye pe na mo make an wasama age mu die eda ye nyina ba sore no ye nyina age nyina ye pe ye pe ti new birth na beba na die ye wo ye nyina bo mpreko pe ti obi nche obi bio e age mu ye be kan wasama da bi ti mo ye he no so ba ye pa na mo nyina na se inya sori fra wufuo mu na ye ngu bio dia na enyankopon ma ne say ne de make kire mo na say we are walking by faith by never dia enyankopon nye wonso nie face to face nyankopon we the faith nyankopon nye wonso nie enya gidie bio enya gidie kura bio say madana maso na na mehu nyankopon heaven bi wo ho enya da yanso mu heaven ye kan wasam ne ma fe de heaven nie
ɛnyɛ sɛ mahu Nyankopɔn anisuade hunu mu afei deɛ Michael wɔ nie Gabriel nie ahotefoɔ nyinaa ti afei deɛ ɛyɛ face to face bɛba na ne nyinaa ne sɛ Nyankopɔn hu mmɔbɔ na wotumi som Nyankopɔn na wɔmpa wo gyidie na wotumi tena Awurade mu ekosi ase deɛ a wo sanse pono probation period no sɛ etumi di so yie nko akosi ase deɛ a automatically no ahotefoɔ sɔre a wɔbɛ nyame ba wɔbɛ nyina yɛn sɔre nti children of this age walk by faith, but the children of the second age will walk by sight. Ti mo men fan na so rade hu ye mobo na wo mo waye na intimi nyamba pa ti men sum Nyankopɔn gosi ase e dia zaka se ma wo se ne wa be shira ye ma se mi entan ye mo gosi ase o Yesu din mu amen.